I don't get the whole world because I've suffered a lot. Please. I've suffered. I abandoned. What killed my wife is lungs, cancer of the lungs. Not really kill my wife. I didn't kill my wife. Cancer of the lungs is what killed my wife. What's my commercial? So I'm suffering for what I didn't pass through. What I don't know. Abusua Samuel de ukopie mu ewo Nigeria awehosam ya esi ye 2022 ema yenua ba Osinachi gospel singer meka Osinachi ne ode bekan no eye eku emenwum a epie ye na ne ehita Ghana baabia enwum ne nya ne dia na emom ono na ye feature no onwum no so na esa na ho keka ene emotions a wode to onwum nti ema anwum no ekwa atri ye pa 2022 ena yenua ba yi wode hwere ne nkwa ya enam eniema bi a na ekoso ewo na ware mu a wa ma abonten anase wanya kudro amfa ma meka no kana no tum edetena ware na se no enam so ema ne ye kasa yenua ba no enkan ho na sa be de kopie mu ewo Nigeria ni kunu no ya enam ne nsa so ema oba hwere ne nkwa no a police fo che ne de kopie mu ewo court ema wo mu de ne nsem na se me no kasa die enkai bo a ifi ho eba ne kire se court no a sentence me to death by hanging na wo mu kire se wo no so se ewuo no eda wonko na onko ka bihwe too much gh ana woni gusu a wo hwe message se ne dim obe mi subscribe button no so na fe ode do na ka ho sa no upload bi ato mpe woni first person ya wonsa ebetini aka ebusua se ye bo e de ra yensem no mo ye sister Osinachi na oye singer e wo Nigeria ye kasa singer onya singer ketwa na oye singer wagidin ye pa enye Nigeria kwam wi asefa na nyina esa na nyum eku eme ayi feature no so a wode atenka ene emotions hye mo to onwum no ema enwum no eye ahunka ne enwum no wa beti bia na awosen egu eno ene nam so ma obaji din sa na asori a wokodo so fopani edin edipo enechi ho ena na woko na asori maami aware a na wote ase no ene onyankwala enan emema miensa ena fe oba ka etire baako ewum esan se na wo nkwala enan wa ware nim sa dodo na nim se o se ne woto no nwum okita mic onka wom ene se ne wo bo nyame ho dero no bia nim se aware na wote ase no de na eye nanso ewo ni beto monten so no se ekoye ebi mu wanwa ma Ghana ha kwa ne oba ha ye din hu ya oye pa na wo mu wo Nigeria na wo mu nim ne de omo se ewo na enye omo wo firi se na wo nim se bibi se ebetimi asi ebi se na eniema ye nua ba no wo koso na se wo fam e wo na ware na enye eniema eye eni kakra na wo mu kire se ne kuru ni wo bia na wotimi bu ne ye pa ene se ye kase ye na ne nse so de dada se oba ne so obi ne no acheche ne nsemu na esu de dada ne tane kick nyina na odema oba na ye awehosem pa etomu akoduru se ebribu hokwamukọ asori a adwuma wo ba na yesa na nim fufiri ate enya so mfaso ka ode ato ankaja waye adwuma na wa bread adwumafo bi ode na kwetia so anko obeda ne ka mu no wakono obema ne timisi oba no sesi fom adan ya wonye hwene hu ye ne chikeke no watwe ne sifom abono kwa no wagya no ho ansa kola ne grab na power to ka no edeko wenum nyina eye atete ya na ekoso ewo aware no ma bi mokra wo ni bae na wo mobọ na ne sofo pani so bo se na wonim se oba no se ni se na wo fam ewo aware na se nanso wankasa firi se ne kunu no eye ne junior pastor ewo na so ne bi so kra kire se esan se Osinachi wo ye gospel musician na wo to nyame ho nwum na n'adwuma wo ye no eye nyame ho adanse na old nint na ebi so se ene na eye na adwene se wo jai aware ne kwa dodo na beka se obi a wo to nyame ho nwum na waware eguye na sadia se ne nim sa Africa no oba kwa ware na se anye yi a na ya tage oba no se wono na eni subanti e bia sa suro no na ewo ne so nti o kana no tum edetena aware na se na abusua ebra on the 8th April 2022 ye nua bai edane edetoy ne ntremu ne kire se ne nam no sokra ema ewoi bai ne se ne kunu no esan ene ne nyantokwa denden dia enye ntokwa ketwa ene wo bo no bo ne bo ede no se ne wo hwe se ne kunu gina ho 10 grams sa na wo hwe Osinachi se ne wo tie na be ma 10 grams se etu ne nan dia bo ba besia eboa na tese ne bo ne manyina ase wo mde kokoto life support so na okokọ pray ya wentimi anje ne nkwa 8th April no oda na edito ho intabra oda na edito ho sa na afi na rumors no APP na amafo ahyase ekasa sa ye kan se ebro a won na wo fie ho de ne bekosia na akwakosi eno na Nigeria police for antna asemi so ene oba ne fi mu fie da kwasie da na wo mokọ kokọchi ne kunu se da bi oba yi wuyi ensem a enam monten so ne APP ne kire se domestic violence and as a homicide no ade a
wodi oba no enam bi panti bra na beboa ye wo hwehwe mu ma ye hwehwem se ne nsam ne tie no se enye saa na tie beja mo akọ ne mum se kọbọ odi a ene bebia emra ne se no na ye de wakoto nta police for kọchi abrante ma ne kokopie mu e wo bo mu akachi na afi wo mo ye nhwehwe mu fi 2022 na ebesi se saa adwe the sentence no aban na ebra na ensam no ekoso no enkwala ewo aware ni mu no a police one so kwafom bi se bi so ma no di sam kire mu se ensam no yatete mo monte so de na so mo ena na mo ne mo maame ene mo papa etin dan ena na mo papa odi treat mo maame eno ena nkwala no so echi macha police one se papa police se wo paye nkwa de ene ye papa ye se mo achi mo se nyan ma ne befie e se papa we de wo ye mambofo pa ade e fe ne se ejasu ba kokura eni ni mu na bra ne maame tin wotimi boye maame lock ne hye dem wo ma ne mpie wo ma na aduane ni na wo tete no ya ye nkwala ekura ye bone ya wotimi boye ne wa video na ebia opam ya maame afifie no de video no e kire ne maame ne namfo cheze wo no wo ye bema wo ye abibremu bema ya tete ne se ye nso nkwase asem so it is a wo ye oba no wa ware so wo ye oba de ne ohia ne se wo da fo ma no se wo challenge kakra bia ne obabo ntene ayaka de ye maame wo hu bi ye pa enye nkwala ne nkwa ne kasa ye abusuafo no so bi kasa ye e ma wo ba na abusuafo akra kire se wo mu a wo mu ye abusua no oba no wo ya ata na taa ba ko ka no ho kire se wo no kra ye ne nua no na be ma no kra ma ne kwan ma ne hu ne nua no e ba na se abusua meeting bi kra po asi ana ye hia ye meeting bi na wo se wo ba no e be bia se be ma ibe ma kwan ma nako wo ma ne kwan da abusua ne beka e maka enti adanse amanfo kodi ye nyina kire se ya ade a bema no na wotete wo ba ne yie pa e wo aware na sinti eno na justice a wotena asem no so justice nwo so iheme ono na tena so e wo Nigeria High Court na wo se da bi anse a aba ene ensem a akoso ise wo ye hwe han ja bema no se won san enkonko tena fie no dididi a na wo ne maame Osinachi samai kura eni ne yie enti se ne se ewo we se ede na wotimi atete ne yere abo ne yere ama ne yere fie ati asefo asase so na se adwuma nyame de ma no wantimi ama meye ama sanse Yesu bewu ye ntise wono so se woni Yesu wu no afa Yesu asenwa na to no kon wono wo kode a ene be ma won so ko na kokan woni bi hwese denti no wama na sentence to death by hanging se yemfa ne nko na yenkonko sen no so enkonko to na ere no e wa asamado se ne asamado ho no omu koduru ho no obenya kwan akobo na ere na to so wonya kwan so de a na ere ne kofom no so akwakofa bi wo ho asa brede Osinachi busua no ensemi baaye no medweme de se akwakoye enigisem de amoma at least no womanya justice e de ama wo munua ba na so ebi kire se ebre aso se emma wote awarem na aware ne yaware a etete wo soro himem yemfa ware nkoho nti enka wano ntum enye se me Kristo ni madwuma meye no me di nyame ho adanse nti me bekwei de na mafo beka me bekwei ebi kura se me meyi nti enne odane to ye be men so ene de ne kwa kwohye mu ye nti enkwala no se nkwala no na wodwene ye ena wotena aware na se ena wonkwade firi wonsem ya enne enkwala ya omaye ajankan hwan ena eba behwe na so mpanifo se wode hye enne ne papa tia se papa ni ho maame ni ho enkwala no ena se Nigeria fo esu a wo mu esu Ghana nyina esu wiase nyina esu Osinachi na eye ne mma no ena wo mu su na asemisa na kwakwa se enkwala no hwan ena ebehwe wo mu enti se wo ye bema se wo ye oba oti aware mu na aware no etete wa enwene hu mienu frim na priwuti se ebeye na wo nkwala obenya wo nkwa na odi ahwe nkwala no mesrew se wo so beja comment e wo video yi ase e de ama me eye too much gh beja comment wa se na afi wo mi subscribe button no so na wo de bell no aka ho sa no upload ni to mu ape one first person ya wo sa ebetimi aka bi all the social media platforms so ko wa eye too much say Facebook say Twitter say Instagram TikTok baby a eye too much wo follow na wa subscribe na wa like ya share ama wo nwa bi nso enye bi ahwe that good enemy day macro